afe no aso Nyankopon ayadom ebi anya de ombedie bi wo ho no nso a ensate anyina anya penti no emu ye den on se bi wa wonka bi nhyiemu o nso wonam wa nkwanhia timeto etire bi a wo hwe wanim hwe wachi a ya na ni daso ani ho saa no wodim se Adom TV Adom FM multimedia can brand na nkasa de bibi saa na ya de pa sanse de bi ameka say you can be a driver and be a pedestrian in the next 1 minute to the moment a wo take mu a wo twi sen a obi a wonam kwan ho se wa nyina yie na oboafu na wonya wo de bebo no kora no o pack wo car na wo si fom a onso wonam kwan wada ne pedestrian saa na obi nso beka so betumi di abawo nti nkwanhia timi si berebia na nso ne nyina mu no bia wo hia wo bi na waboa wo ama won totoye na wie yie na ye ne anua ba ma ba ko bedi nkomo na ohawa wo mu no ye nyina ya boa we collective effort ye nyina ye be ya famu de na ye twetwaage ne mprempre ya na nsa na ye nyim na mu nkyeremu emfra abnapoku ahwede ho wodi akire ni abrante ni dididi nkomo a afi na ebubu sesen ye na bre na so a wose ye de so yahwefo animu abna mache anopa mewre kora ho ade apoti na asie medase na menchia ahwefo anopa na ebaya ni nyina ne se Abamo o 24 years 24 years ye friend Adom Kenneth Kitikrachi ena ninchi efri oyakwada wonimade pa na nyame ya Adom owie ni senior high no twaye utie story na emwa ni fie ema otena fi beye a year ansa na panyi bi kɔ omohoko hunu no na ode ne bakra na enenemu na nyame ye na Adom na aban scholarship a wode ma Ghana fon kwada bi animade no onya kwanya na onya bi ekɔ India a okoye chemical engineering na wawie ni 3rd year no a wadu ni final year no which is omkɔ no 4 years okay 4th year no Adom chemu a ote class na order mi wano na entisa efra hyase no afi at a point kra no oda so na nani no kyese ontumi hu hwe nani mienu na wodi sua de no ohu hwe na okọ hospital no na osi doctor say wo India no diagnose no mo kyese onyini no ne kidney and develop na kyese o sinto wo ne kidney ho nti omo ye de ombe nyina wie ye no na e woso de abamo to dialysis so bi o final year exam so betro ene dwuma obedie and se eya dwuma chede eya dinimu no o da dialysis so a de awie school nyame adomo nya first class ewo India ho chemical engineering no kosua no onya first class na kyese Adom wa ben na se dialysis no okono week no okono prensa me bisa no se ho sika mo de ba Ghana sika mo ya he no na kyese number se 550 Ghana cedis for dialysis ba ko bi obekọ iti week no okono me nsa eno achinso no ne situation no doctor se kyese e wo so mo ye no transplant bibie no ho betumi aye wo se transplant eno so ninia na agiatum so obedoneti edi amano ninia no so e wo Ghana ha nze ninia na ye krado se wo de ne kidney no ba ko be ma ninia be na omo de asena nan at least so kidney no obi a wo mienu yes nti wonya obi de ba ko kra na ye de ma wa wotumi etena seche nti eno na akoduru nti ahobo e wo se ninia no de free Ghana ha eko India ono aso ho no dialysis a oda so enye asema ye ka no utia ba mu ane sema o say o mu wie school na dwoa ne colleagues a o mu free Ghana ne o ma other countries on ba yina no obi akọ ne situation tin ontumi ntina play mu ma Ghana wow nti waka India ho till say e betuma ya kidney transplant no na oni ne nua no nyina na o mo de o ma to aduro sa hye o mo a mo mo ato ma betumi aba no nya de oba bia no de ba Ghana skam a dialysis ne be 1007 na me calculation no na 1007 every week plus obeko so enromu ni ade emaye wow ansa na surgery no ene akonto nti adwa emu eden we dey just imagine say woba nyame adom ne nimude cafe no obehwe ne maame ne papa o 24 years still young owo a life ahead na we yabeto no enje say kidney kra wo ho na sinto abamu and develop anyini kra ena odi anyina bedi 24 years ansa na any eba me hwe no wahana in fact yes into share the pictures no
ba ko ho no Adom Kenneth aye kana say 24 years no e wo ho na ba bi wo say dialysis no kwa ye do koto eye afidie so ma no edi eye afusane moja afusane wo nipadie ni mu ase de be ya obetumi anya hoden foforo de ato aso na wotwe bia no be comprensa ye wo Ghana ha ne ho asem ba ye dendenden a ye hiri nipa dodo no a wo se bi mo krompo na one omo start e kwa bi afrim a mo da dialysis so no e bi afrim ti adwoa anope ye ba ya e ya desre e na ye sre ya frɛ no o zoom so enti yenko Adom ho Adom mesro on mute wo ho na yeni nkomo ye de ye beka bia kyerɛ Ghana fo nenso wan kasa no de wo komuru na betumi aka ne ye ama Ghana fo ye de emotional appeal ye adwuma ma ye sanse ye gidi se eture bi na obi so fan ye se baanu so a emia Adom wote menka a memo ache mo akwa aba wo kasa bat yente mesro on mute maye na yeni nkomo wote menka mehu se wo biebie wa no o ka me pa cho an nenso kasa ne mma wo zoom app ne so abehu ba bia ya cho on mute mesro mi aso na on mute na kasa na nkomo ne yeni na nya fefefe sanse Ghana fo aye krado ya omo twen number no na emo akakro mo no wo mo di amawo Adom wote menka Empombo kode yegusu aye hwe se ye be hwe na afa bibia ye kama na yetime eni wadi nkomo nti Adom mesro gina so ma ye wate mpanimfo na obekasa na wohu de so sanse se de meka ye no ye de ye betumi akasa nanso wa no Ghana fo hunu wo no wo ka wo hiasem kire omo a no mu hu de wu komu a kakra te kuni sempo na bebotoa na afa bibia ye kamanti abana se ye hwe nhwehwe ye onua be mande beko dialysis bo se sika be se ne ye hwe animu sika ye hwe animu no ye be 240,000 Ghana cedis 240,000 billion say ye as a rounding no upper 2.4 billion na ye hwe anim se Adom ensabeka na ye multimedia imumu number so na wode ebefa kitwe bi enswa said the wiase na ye kan obia na enso da ye so cha me be yare a me be yare a me akasa mpo no mintumi enhye me ho anamabusua enhye me ema me nya hoto na wo se me be gyemoa efri adofo ene abusua nyina nche na onim me ne kasa o se istabna se wo de me hia sika de oni bi kura no onfa mpaibo entamachi na me nya hoden na mintumi samra Ghana nti wo musa Adom ehia sika woso bi wo ma ka o hwa onipa ni nya sika na obema pa na so hodini ni ho woso hia won paibo nso nti official momo number ye de agi sika no eye contribution wo de kakra ebamu a ebeboa eye 0593 038 769 0593 038 769 wo shasia edin ebeba no eye multimedia group limited Adom praise eno ene edin a momo no eda so mesrew hu ye mobo ne hu Adom mobo dum yen ehia wo mo a na ye dia sa Adom yade no asa beka yensa adwa nti number na busua na da screen ne so no na wabobɔ so akire wo no nti de mesrew ye manada so kakra so manana no nkofa pen ne paper no metworo mawo kakra bia nswa 10 cedis o 50 cedis o 100 cedis o monso amwa brocha mbetumi asend tap send eba dollars and $100 ebeba no na se emu odu kakra be 1002 ko na kakra guso yesre mo momwa ye na ye mwa ye nua be me yenko aye ya enye ye sem di kan collective effort nti nyina yenke kan yensase ne mwa Adom na adusua ne de nyame Adom akosua wo so de be ye adwuma wone mai Ghana mu ebra so beto aduane ma abusua di na ne kidney entimi anyini na nti wonam ho se nipa no woni bi nyame mponcha de onua se me nua wonim de se de me nhwe ma ne nwu skwa me a me de me kidney baako ebe ma no me fa baako no so afa baako onna so no onya nkwa no onhwe abusua aka sika ye de onua ne beko ene se de surgery ne beko ene transplant ho nsem nyina na ye ka ho asem yi enka ne sika no 2.4 billion ene ye hwehwe ubetumi afrem multimedia chese 4 na eda so no which is 400 million
metua ma ye bi pen na no abere ni na ma me baba kosa watam dollars bebrebe de bress ye mfa nkwohwe ye nua baba ko ye nim se mo betumi ya afi asombo na ma ba fi no ye sere mo nka ye ho na ye moa mo bom pa ye na mo de teku ne sempoa ne baba number ne biem na number no obi ho no mo a na ne tro ne be ye denti ye mo ye bo no wo bo 0593 038769 Missy so ama obiem 0593 038769 edine da so no multimedia group limited Adom praise mesrew modern Adom yen na wo hwe Adom a ni JHS no call Monkra eno okrache na ni senior high school no call ye wo ja sekan bueman SHS wo na wo gine ni mudie enti no ja sekan for krache for just babia wo bia no babia duru de ye dan wo ye dan wo na menima de sebi a enen ye ntumi ni Adom ankasa eda foforo ye ba na ya hwe ni ye ne nakasa na de wo bia no ono ankasa atuna no mutu de a kire ahwefo ene aboafo nyame nhyira obi bia wo aka wakoma ya obedum ye no nyame nhyira o keto bi ensa wo de beba bia no ye besom na nyame eya Adom a ye de age Adom enkwa medase Abusia All Student Association schools or koye ne aboboso wo ye teacher ni a wa kire na de pen ya wo teku ni wo sempo number ne the screen so mumfamra munim how brilliant this boy is na onyankwa na wontena se teku ni sempo no so e ba acknowledge we de onim ye ebrepe mu no ye bedemu nyina mo se ne mo a mo de amaye wo hia me a e ya freme anochewa ba ajwa sewa na ahosepe etwa so bedwam so ni ye mamwache